Arefo yema munyina kwa bane mfamre NYANSAPO kasa mfonyi so NYANSAPO no age so ama me se yisane ne badwemba enne empanyina hia mpanyimfa adwen yebesua de yewura hunhum na afe yewura sunsum wiase na yedi nkomo de afa yabrabo yasetena ene sede eniema esitie de emaye watiasefo asasi so enu nti na nei yaba behia na yeyi asempo bi de asi wonma eno ene yeba bebobo ho ne abibi mu aba ba mu se ne yebe ya yebedom suko na yehu ensem na nkasa ne puma sibre ene sene esi ete ene nyame encha de menemo ekasa yie entunkum so a ben afigase eho ena yaba bepia ye ne nyame akoa nyame nipa baako ena baba behia ye ne eba bebon komo eneye na ne fie ene yato ano etienko na yenkoma na kwa aba na bomodin na subscribe na share na like na wadwen channel se de yo de piano sa de amame ewo ho no medase se waye ne sa e de amame nyame nipa nyame asomdwe nka ho Nkansah papa ye mo akwa aba bi so de benyam papa mejo so o Yesu Kristo din mu na wompom ti sei Yesu da roma ho ye pa be cho wudin de sei me pa cho e frame prophet Abraham Daako e na asafo no so ye asafo no ye the Faith Tabernacle Church of Gethsemane the Faith Tabernacle Church of Gethsemane e wontunkum so eho e na yaba be pi nyame difo e na modikai atenni sunsum mu nsam de sabia kronto we danso a epra otene pampan ba bia hye wotumi yipi na afi wa bibi nu asane na yehu sane ensem no esi ete ene ye betena ase na ye toche no woni fie abra wa wi som a na ye nsem no eyetia wa tietietia asa ka etia kon nanso akwese oba awanyem enema bebre ene ewom destiny shebre eyeden na shebre se safo se de abo nwom no ono ne awrade no se yesi obi create mi sesa obi shebre sabia kroto ebinim kra se onesi ni ana odokotani a oje oba awo no kra no se osunsun fi a otumi sesa akra no shebre a oba de de ma na ankode ebe wiase no se ye papa oye ne bone efie abaifo ahun fi akabreche ne abaifo eni tumi ahodo nso etumi sesa obi shebre e ma ne koye basa se ne nsem no esitie pa bibisa wo ho na yebehu no puma sibre no ewo hene kame ho abra ye hye nkomo yi ase na afe ye wurem ya minipa papa ene de de nam nie shebre engresi broni fita kan se destiny eno ne ye pese yehu shebre kra no eye de ade yo miura me da wase awrade nyankopon so enhyira wo na me so me che watiefuo nyina ene ibiase afana ne Ghana fanan empanimfo nyankopon yiwo mama ya omda o mana no ena nanom titru ena na osietutu otoso mienu nyankopon nkoso amana ho de no trans mayan sanse wabeboa o man no eda na se shebre eye mekano se abrabo ana abrabo no so ye bebre onyankopon de obo nipa no wa mo nipa basabasa na ye basa asiso no ena sa wo hawde nyina ede abeto ye sanso nyankopon bo nipa no so bo nipa te se ne seso ene ne suban so na so ye bedu asase so no ye fia baifo ene ye fia nipa o madane no ama kwaye nyema bebre eto na hia obi a ohun se nipa o bai pade o animonyam na so no ikwansani ebrebi edi picture bi breme ahwe owura ne pa so se tutu no ntoma ba so wo hene nkwati ase otomeburu nsa no dagotem die nipa ye owura yi ni ehse shebre no asesa no nyame bo no hu foto batum se ko yo obrempom beto beduru asase so no asesa no e de nsa na ama no bet Yesu nti foto no ne yegina so bo mpaye esti osuru nyankopon so tie besi na kwa me no kasai ipa minimo no amma sese so akoduru abrechiman bi kura amma na shebre no a obane for sesa no Yesu nso aye dai wasesa na gina ade dai amma no shebre ye niam bi a se de to so na wa amfa Yesu Kristo anyere wa mompa ya papa odi be ko wuo be hye obi na wa ye bodamfo yesa ne yankopon bo no be hye obi sebe
as one nko na dwaman o ye ho adwuma esa Nyankopon bo no obi nim ade me bompa ye ma obi ama ahom no be kasa se o mo nyina dwen akohye nso ase etitiche ni kire ade kire za ohu 1+1 kra ohu de obehye de be say obegya school no gya ye no ma ne hyebre ye dai eseye mini obi a na nka Nyankopon no ba ebo no basase wo se nka o meye doctor ene otwa be ensem opie ba ye no ene ono so nam se obonefo no wura ni mu sesa ne hyebre de ntino wa huna wurade ti bra ba se ohuna wurade ne manyina ye dai asai anje kro me wuye eti ubusam hyebre ho asem a hyebre ya de a Onyankopon de ma onipa no ko no de wanse no o ye kama me say me papa ka story bi kire me se me ko bi se me hyebre bra na me yakoda bitime ne sonso makoma 60 a day emo mfianson sonsono wem huku wem nom yo na nipa no to aduro bra papa se on fa do no ma me nom ma sa sonso ni nyina anye dai enyaye me da nyina no nipa de aduro bra me papa so ye sofo Onyankopon hira no ti oje do no na o ka kire me ma me se abena me fa do ma kwalai me ma me nim de ekoso nti o de me papa hamoso bet me papa mai me ma me to kututu form o de do no ye dai ehye no kata so ade achi kwasira no me papa ya so pon ye se pe ku ye duro no free form o de be ma me abena age ehwe bi makwala no adu ekoton draw store a ye ntia no shen box mu me ma me yi food box mu tia no a papa ohwe bi gwate so a boja nko a na papa ka chema msa abena wahu de ne Nyankopon waye ti ohun se me hyebre ebe yie tinka o de aduro no be dai ebe yi mefiri wiase na ye wie ne ye twa ne tia wakra tinka papa wuye ka de na obehu ye nka ye hu sa kam papa wuye de na nka ebehu ye nka ehunu sa ye beto aso agya na ma mesunsum nnwom baako na masem bi se to aso no afi me mfamra Onyankopure wo yodo ye awo yodo awradi Yesu wo yodo ye awo yodo awradi Yesu wo yodo ye awo yodo maja wasre wo yodo ye ma yodo susumuri ya juma Onyame sonsuma ore ya juma sonsumuri ya juma Onyame sonsuma ore ya juma sonsumuri ya juma sonsumuri ya juma ye sonsumuri ya juma Onyame sonsuma ore ya juma amen nyame sonsum eye adwuma na eja nyame nipa ye to aso sei eba ne sei ne ba ne sei so ne kosi ye den se obetimi kura de bible bibi wo sa betimi de a kire mi mu a ne bem ni matiefo yate ase yi ene den na yetimi sesa na sa on se o ka bible no a ablante bi e wo no ne fremu no aye hwana sempa tia kasa ye nkono chima e baako asanfo no busa Yesu se aye ne papa na aye bone ana ne maame na aye bone eni Yesu da bi o papa nya bone o maame nya bone akoda no so nya bone ne mo se de be Nyankopon no onyam ye dan bedadi nti batoro mi asem ne yake yana ya fani bi amba okay on de baba fani bi amba okay me ka se de na Yesu kwado odi na chi a se won tenani o tenani na ayo me Sunday school enti Yesu Kristo ka asem bi se esensa de kye wo hoyi ya de osoma ye na dwuma to bible so ka asa no o tinteso to fam o de fra dotie no de se na ni so o se kotare o siro mu akọ so ade asem de osoma no ti bra okọ ya oba no ni na bi e che se hyebre no a onyame de ma no ya funu mu na mo ye dan o mo se no ti ko de ni fra e be ko wu but Yesu Kristo ba mu no hyebre ne sai e mo be hunu ade ma otimi ye den so wo ye den wo ye na se papa asem a wo kan sisi a meti ase a
Empo oba na fa afuro na wonwo ye nimpo no no. Papa mu ye adwuma bebre mia me ma me ba kwa mkosie no e wo kuma wo besoro. Wasabo so me miensa. Na o to nani. Ti wo no to asase so nya mfia duakunu mienu ahuna de da. Na chese ne de ye tete ese sabia kronto. Anasefo anasa adokotafo binom a wonmu ewo hunhunfi ene sunsunfi no no. Wo mutumi sese nipa hyebre wo awoye ne no papa enukre todo. Ye ma me nkura no mo gya wo fie no. Omso bebre. Ai. Bo kra wonsam o chiawa. O chiaw. Bo nso o ti wonsam. Nkula bem no ya wo no a o. Waje. Ozo ni ani. Takula ne benyina no. O jina wo beso o twa no sa no wakam kai. So nya twere. Ni nyina. Papa, na meme de me hyebra nkasa me de ba asase so no nanye. Enti yemfa ne se meme destiny de me di free obade a me de ba na enye a me hyebra nye. Ye betimi asesa na abra ma ba asase so amena be ye papa. Oza meka odifrend de akira o. So the free from the buy. Enti ye beka se odifesoro. But obehunu Jesus Kristo no. Asesa no. Ti se eye na wodi bo anase enye na wodi bo se wonim Yesu na wonya obi nso a obetimi aboa wo sunsumu a ye betimi asesa no bebre nyame afam so asesa nipa bebre enti papa ye betimi akase Abibirem ya ma abrofo asesa ye hyebra na papa meka no kure pa de bia meka se abrofo life no se before te sa anka emre me nya abrofo ya dwuma o boase abrofo nya ho ya omoni mra de betia before de wo nya me nya no se onua mpokura no obetan roboko duro so akose wa life dia before de papa me bisa a question with edifri ha so wo hwa ansa na akwasi kokko baba bedru sikampo ano a satem na ego kusu na ye wokwan a ye fa so a ye som ye nyankopon a ye de yegidi se totrobonsu no ye namunuamu enhomemu ne abosom ne notiemu ne ade ene ye fa so a ne ye de som no kopem se ono baaye na afeye wode bibi efense twe konkono ede ebaaye ema eneye ye de ne ehunu se eye nkwase asom abro esom amenne yafa kosi broni die enu ti na me bisan se eti na ne ebetimi akan se broni na abesesa ye hyebra na papa afa bebre no broni abesa ye hyebre me bitiwo me yesofo pa ka sho yankopon no monyam bet me gya bibi drodi iti se me hu so bi tete ha ma me mu na nimtia sa se obi ane na dwuma yankopon ye den de hye ne nsa obi ekwamfo me mu na nimtia because Jesus ye mani nyina mom nyin twabe no dura obi ni de ene nya wo nipa na bebu sa wo nipa na ten because o tene tetwe konkron no kra kan so tini die no wasa ba ko pe ode ni yankopon ni nyina ye pese yesua no na dia abrofo de ba ya me metima aka se aboaye ne se ni enim yankopon se nya me bo ba bia yekobo ne din nti na ya nananom de no amode baaye no na ne edi akiri o ka baburo no so ababuro ka satia ensa bebre na so so ya nananom de ensa ya adwuma o ka baburo ya hu se ohine David ogunsada ahemfo ne bebre omo angunsa omo de mpaibo nti se bibisi kromu a wo ko Odifo okro no nchen wo ko busa nsenya minipa ebi amane we na eba o ha we na eba ebi akon we na eba enu nti enu Nyankopon kasa na onkunye ya tamfo nsem wo Odifo no ko no koto dwanim wo aboye ho Nyankopon pae se gurade se na ohene de aba o na wo ye o man ne den wo se bi aka chom se bi omuni mu ada bi anansa ebi ananan omunye se na omuye saade a me ho Nyankopon ma ba be kwa age omo o kan Isaiah etiedu ni chemba akokọ no a Nyankopon ma Odifo Isaiah ebo kwatere kwa e wo ne namu mpabo na nte kan Nyankopon asemfie miensa ebra na ekon eba bet saade na Nyankopon ma Isaiah ye no Isaiah so ye no nyame fa saade so je oman no
efiri omo amane hunu ene omo hyebra nka obonofo na yedai epesesa no Bible me ehunu sampa Nyankopon wo ho na ye nananom si Nyankopon ni ho because enam abosom no ne ma ne nti one na yom Nyankopon ena sa nemo we nyina so kogina follow so na ma sa nemo nyina yedai e baaye because unim nyame enti Israel ko di follow asase so no odo mo ye nyuma ni kwase no ko odo mo ye ti kwa Nyankopon so ma Moses so ko yi omumra no a kan se dos tinai timba kokko no a follow busa Moses say hwan ni Nyankopon no o se beje me man efiri me mensem no nko som no because atem na ye be fa ne say Nyankopon e fa Moses so na wasesa Israel for shebre enti ampa Moses ko busa Nyankopon se na papa unim se de follow sitie na me ye dem akọ because ma no nte no se kọ na me ma unua alon abe o kasa maafo na me ye nsankyere ne anwade e o mizrim hini follow anim ohun se me ni awurade enti abrofo be ma ye hu Nyankopon papa abrofo be ma ye hu Nyankopon ye wo kan ebi nso nana ye nso ye nananom na wo mo ye se atorenchen bi sisi yi bi ti se yare dom kwansia ne niema bi a ye nte ase a ye wo konfo panyi wo kromu na se ye dikosi wo hene na so na wo hene ahwe ame yi apaye ensuo bi eda ho a yakogunsa ayi apaye ewom se ne be ya saa niema na ekoso anya nyina eto ebetwa ampa na won mo ye nso ema na eye adwuma enne yie no yese saa niema na enye enti yemfanya mpaibo papa on se me kan bibi sha o se me yosofo me gisa niema ni di because ade bi Onyankopon boy na o se eye ade bi Onyankopon boy o se eye na adan na emuso bi ba krom na wo hene wo krom akro ni hye ne nsa se yemfa akonyan koto nsu na emuso no nko ne yesi yempene because akwankyra wo che ne sesi se omma ne suani ebo ne ho adagya enante fomo se won kan Nyankopon asem se wo hwe we ya obi beka se ene ne si ye beka se abosomsem me ka bi da bia san se wo hwe Bible no mu a Onyankopon ye nsankyere ne anwade bebre titimire no mu ano one madifo no so se na ko yesa pepe ya kura mpaboa yemfa kwaso dem yi ebi se bosom ne yesom no ti yemfa mpaboa ye dai enkwaso dem no mfutro ya oba ya medi ye adwuma yi ebi se bosom na so ka twro no a Yesu Kristo ene no man frɛ ni dai edi hunu ade wo tinteso re fra dote no Onyankopon so sa ka kye se ye dote nti be sa ye dai akodote mu o kan mo se ngum edi nkan timi asanche mu dunkun no kɔ no a oswo ni fufure na be sam ko so be sa ye dai akodote mu enti ena nanom som no na eno so eboa ene wo di Yesu Kristo bodua kra nipa kro onsuro bidobayifuo ama me so akoto so obi tu bayire no no ka chese na so fo bayire so be ni nyina o so fo modua enso obi a won kwa sori agoba kutu debi onso bo ndua no gopo da ho anto ada ho a o meno so na enipa ne na ama ade na ade asei nipa no ayetete ho no na ama ade na asei because eniema bi obi be ye so be obi be na di afa de wo ye no ho no ebe ma nipa anya kasetia papa yenhwe ne sei sebre ya semi ya yeguso a ye kan ye bo na ye de be mia me nso we de anya sunsun bia o enne emfiri obia mia nkasa mia mitimi ye niema bi ma me sebre mia mitimi sesa no ho na ni nya so ya so den o papa beka cho se akonwa ntena so woni nanim de to so ya dai enta akonwa so o se me de no so na metena o tra so akonwa ni buwa na ipira wa hwan ya ese wa so den senya so den ka owo kwa mewi ase Onyankopon ma Adam hu se akonwa we o tena so a ebebu nso a obepira na Adam so tena so nko bi Onyankopon abọ wonu a ye bia fefe se tena ho na wo hye bere nko nanim o mmere nya hwe dide na nom uwia ko bontwene fa yimi Onyankopon aye Adam se me de bempe emu awie ye bu na megyina ana ampa ko gina wiem eti ye tim sese hyebere eni a ye ne yo ne yesuban bitimi ma ye hyebere ne sesa
say ye papa etimi koye bone say ye bone so ye betimi aye bibia betimi amana be ye papa cause obebra no ho ase atie afutu sem no hye brasesa na yese ade no enye se ni nyina mpempi ene e bia ye huhumfi dabi ana obi okura sunsun bi dabi ne mum yanya so yetimi ma ye hye brasesa obi kura ho no mo a ofiri nkola Abibirem na no papa soma no kotojo to bremi koton san bremi eti mo no a okọ no oba no oba so a wonom ono so be hu sade ne ya de papa into obenyin no so ayere so tiwe enya huhumfi dabi ne mum wa wo papa hyase ode hye ye no ama akura ne ko hu se bia ne papa tie ne me nso me nkoyo bi dimpanifo kura bu be se akura nse oni a osowose papa yenko na chese sede awusi chemu na sede mesi amaka no enya pempi na eye nhumfi bi na ede aba papa yenwe ni senso eye pempi no enei de asa akobebe pakra no bi no ye social media se oba fa furu na utimi twa nafu no na ode abeto social media so awoye ho na akra na obi timi twa ne yere ne twa okọwi no atwa na ode abeto social media so bebie ni patena didie kam edwamu na nipe edidi yenkomom se de esidi nkomo kam na ensem a wo ka bi kura ne bebi frama no ne de ne embre no na kanum na akoye nkomodie papa sa ne ma wei no etimi ema se nwumfi bite a otumi somma papa e adwuma pa obo on mu kura o chia wonsem no waje obo nso a aduane efie ya etimi ye akola bi firi omukrom aba afia ha na sabra meti mama nwo yase na mehwan maburo na e brada hu akola me ka chon so mo friend mame on ba me ka me fra afia ni ka kire nse on fa na mere o mame na onwo na tade no nwiare no akola na bodam ebra ode ne ba ya wo wura tade odware no wura tade no e na atade foforo no ba be de sato nso anu ano no na akola no aburuchire to mo de fa tade no mo de dam na ma no fatadim nanke dese sanisu ne ban ne shebro de ba asase so obo nso aduane ebuka be so dae na wudidi uta so dae na wudidi a you careful enemo didie no you careful papa kankan abekwai hais madam fu benya bayi sisi a o se dae mu nso aduane nso ya na abefo mu ye niye pa de pa bi sa na se sunsun na ne honum ni na de na de papa opa sunsun de bi hwe omo kapa na no na boys bi kan social media say ukohunmu na so dae a enuane na wo mo ye no wo dae mu na ya na de pa obo akwampo a obeda na sebi owo ene woda ene say ada se ma wo yare ana wo ya funu kura ya tum obo onso a se de onye mo no wo ja bonten wo didi homa wo twam unim no de sabato aduane no obasa kola ne hyebre be papa ka se bi tem koma ya se obi no obi koin o ka je so de twen na be hu eti duro nyum no mu didi no ano na mo tetwene nka msa bia be kwa sore asran ko tufo nyankopon se nyame mama me na dwen mo ade a odi butu aduane so no obe hu na hu se aduane ya kata so no jampom go mo tetwene no hu di nipa ne baaye se wa ko totwere na ode brom tinka kwa obefa so jama ma me ne ma ne se oba obechia wo mo te omo jesu no a na omu nyina nya twere ni bi but oba ye no na omu ni fie ono so onwu se duane no ene si ono ene ode oguma ja hako etusunsun mu ene nipa nya wa haw pa yes ye didie mu kura wo se hwe ni yo ko obi pese wo kura wo yere kura wo ne te no senye nipa na beka nka usa bro mo na omoduane yanso obenden na ne me ndiri bom nso e ene de ontumi fa bibia ntum na mo se o to de amaw betumi bibia tum o wani nko ade betumi bibia tum o pese o se wa papa ye hwe ni senso
awofo no nso bi wo ho no mo a omo ne wo no ma mfomso kakra bi na akwara ne be ya wo bebre pa twa na abehu kase kodu mesum nto kwam da tese ensem no mentitiro ema no a wo mo de ka de kire wo mo ma no enu nso tumi ma nsunsu papa eye adwuma se bible say no ne dodo me eno an edi hira eti eye adwuma pa eye adwuma ena wan edi nso ye adwuma edi ade to ye no eye adwuma papa eti se obeto badin a inka hwe nipa ni su ne ban sana do ba ye den ato no na wan hwe a wono no hyebere no ebi beba aba no so beto akran so betimi aba no so eti nya di nyina akran so nke yerutu nipa enso yesi wana na bidi na sei akran be nyina no na akoye no so asem ne ese ne agane abrofudin a ye toto a obi won ma na abrofudin no wo na obisa na onima se kire enso maame no papa de ama no papa se no ni suatira me ma me wo mu nyina no mfa firi baburu mu se da mka bi cho se me bayi da yemu ne ka cham se me fanti Joshua be ye okufuni enso okoje ngrofo me di Abraham papa de ma me no ohun se edin edin papa ampa so eso adwuma na me ye dey me ye no to adoye mito me nya adoye na me ho nka me na ni nyina nkanfo ne se shebre no a obonefo no de abeto yeso a enipa so age aya adwapade a omde haye no titu no ya bayifo na de eba ne fakase ndie fakase ne bayifo na de ba abayifo so ne yese sunsum nyina wo mu ne sei oba wu hu no aduane ne nsa dambi usu hu ni ani wona oya waduane enso bedi bewie no ose me yam adokta fo kura Nyankopon mamu nim de ni nyansan yade bo wade kwa obutimi ka kese enye hospital yare ti fa kompaibo sa yare no ifre kroma ya obi woyi ema obi ko che ne bode obata no abode ma akola no no fo no ade che na asama ya akola no 3 days team kula na wu di papa sunsumu de anya sam ketwa ti so te wonu amfa Yesu Kristo anyere ho amompa ye de a wona aso te se de yi ana baye no a bi se om de papa no omto hyebre no yato ebi am ye papa me mami awani ana sunsumu so no se ye kasefa we bra na de kwa ye bo abaso pa ye ma posu kase pa eti se de tie bia se beje twere a ena mposu okogire nti oba akogye etwere no wo de abre ne ba na ne ba ne de no ato de akoma obi nti bo obi ba from omo yiskafo ne ade skade be ne abone ma me ba yeda enso abaifo ho a omo so omo meskafo okoto no de abre ne ba papa afi de mehu se mabra bo no ene se de me hyebre ne sitie no yen sha se mfemfra mehu se me maame kra se de ode nanno ka ensem pa kase kodu ni sa ne ma no eno ne nei ama me bre wa abrabom e de na se nipa no wo so ye e so bo mpaye na kwa wura de anim sanse ono nko an timi nyema nyina yedai eye yen hwe meruka sampa be ma no ana oda oboda mu no se nipa nyina apo no but ohunu Yesu okọ ne nkyɛn no osesan abaye papa ti wonya hunu Yesu nko an na obɔ mpaye ka wasam kyerɛ no na titu ja bɔne ya awurade bɛsesan Jacob o man Israel osesan Jacob no be man Israel eti ade ehia pa woni pa bra bom pa asese ye tena asese e bayire ho bom pa because uka Lucas ampati dun otwe chimba kokko no Yesu se twase nipa bom pa da wonye den omre Yesu yentimi mpa bo yeni Abraham mpa bo ehwe no nkamofo akomo ya segema mprenu masenso mprensa so munya mbre kramoni aya driver ni no okonkran ya titi omo twa tikreta ne kasa kese no ba bi obedu asese wa yasoro bi obegina aya asore sana wato ne kwanto so ye Christopher yi seye ko no bi kwase se bi o me pese me jonso a na driver ya che ana sei na mpa na obamu abo
afele kan ko nya accident ya na Yesu baji yen yo baji ono wodi nka to na twene dada na onye omra me dey obi su tiwi aso we mu ono a onso bosom ono so onko asore no ne namu na wa abrabo be yesen abrabo be wi wo sen baba ye nwura twekunkun kakra na yenhwe saa enipa mienu wi na emisase so won mo mo hyebre ne nka na enipa bi pese omo giana Samuel and David papa yehwe koduru brebi ema nipa a oba afia anka wo ba besra David ngono ye ka chense o wan kura de obi ono tinwura mu kura akora keto akora anya yi nanso no ekowi achi no wono ena enwo no ye de sra no ema obeye Odifo a ekowi achi no na ono na Philistine fo wono Goliath a otata Israel fo no wotimi akoko no enti na nka na wono mpese o mosesa ne hyebra na de animunyam beba na papa edokure honam de ya asore Samuel me din ka ti don so imu baako ende honam de ya asore Bible di adanse se David ya kwala bia na ho ofe na obre ne ho ase enti osan ofiri titimnam se ofiri mafie eti yesesa na tie dia yenyini fi krom adwuma ba na obetima ye oso ne amanko tere no hwe papa nwan na David so nam na ho brase ne se ositi enti ni Yankopon so sa ye dai e wo no so ti bra ba se nyame po bia mabedi Israel so hene no na o se makwa Samuel kwai na ekofa akwala na ye dai e bra na besra no ngoma me enam se Yankopon de no ho hum wura animu na obre no ho ase no so tie Yankopon ne nti no yekofa ne ba ya Samuel besra na ngono hwe bibi kakra na wo ho yekofa na ba no Bible di adanse se Samuel ka kire o mse sakwala na ma ya ye ntena ase eche za hinie na ne dia nti ampom gina tenten sa kosi se yekofa David ye dai efiri wura mbae ne besra no na nanya me pese nipa hunu se ono Yankopon na ahyira no na wasoma ni nti no ana papa se papa o mpena sam se ne yekwai na fa duan koma unuanom na wo ba fo mu bibia dai ebe kyem mi hu se o mote ase ampa kola no koi ono ankasa ni nua pani etata no to bisa ne branse maye odai minimu suba na usu papa bia nsoma ho akunya nti na obae nti opamo no beta kola na mu an bla no otwen ho ko be no de no hwe se de Yankopon so onkoye no obakokoye to ko so busa se na onipa betima kumisa abrantie de be na mo de be ba no to mo keka asem na man ko du so lo asum ama so me ko frɛ akola ne bae so de ko bu na bam se me ko mantimi ono ye soja ni ukro soja nko bi da na obeye den obeye den o se makum sisire akum jata nti betima kum wura yi ampa papa ne Bible di adanse se ne ho na niema nyina yedade empo de odi na nimu kura kyam a utopia ebebom otutu a ebebom na so hwe Yankopon tumi ebo no efahin oto sei ba kope ebo nu mo faye no ba kope ba bi kakra no na ehoda ho no eho so na bo no kurai ebo bo dan ya sesa ba wo de ebo no na wura ni tiri no na tim na de na nipa be hunu sampo wo kono no otwareti no pejaye le kire o man no etina nka onua no ehwe se nka obeka saa enhira no ayedai ahye beti David amane ho kwan sebere kura David amane ho kwan ene ya anka somafo na wo bank bi anka emanis ka je bribe mo de won sra ni pa afro won se na me ya so na me kase bi kira asafo man se me ya so na me maame abefre me na manko a de ni papa ka fa me ho no nso Yesu Kristo ya so maame ko frɛ no anyedai wanko o se me maame ne me nuanom na o mo etie magya osoma me na yedai asem eti enema ni bo wa gina yan kasa so sɛ na me din kan ye no ti David sɛ wa hyɛ no ho den ene otia ni bra no a gane hyɛ bra no yedai ɔsa no ye Joseph nso de yesa Joseph nso saa o papa ko di adanse sɛ eti me bekoto ene nka kyerɛ onuanom asode nti aka kyerɛ onuanom ɛyɛ onuanom ya a wo akola ketewa we wo bedi yeso ene sɛ ne be yo mo de gan koto amenam enam sɛ Yankopon ahyira ne nti no amenam wangu woni di wonom nsuo wangu omo asa akofa no enye ne nua Rubi ankomu kon no Rubi na ka kyerɛ omo sɛ daabi oyɛ mogya e papa badimo mie nkono yenkoton no okoduru falo fi de to no omo yɛ ya sam bɛse sahye brɛ no enso Yankopon tumi odi di na kinti Joseph
follow the twin che no the share no arafo yeguso a destiny ehun nkomo na ye bona enye asem keto yese mfato nti na ama odiduani ne re anho nti na wosi wuratwe kunku na afi ye de se anuanum banu wono de no no ye de beye mfato na ye hwa edurubrebie no ekoye adwomto na ye to na ye de ema David ye se we de wakum pempempempempem ye so ana ema na omubo se didi nachi papa ye hwe ye ne ankasa ya bra bomu sesi ano nso aye wo no asofo binom adifo binom wunuanum binom omtimi se nipa hyebre papa ebinom kura suro se wo koma odifo bi de nsa ato wa pampam anaso wato so abo so mpai wanhwe a na wasesa wo hyebre eno ewo ho sa papa ewo ho na wo ho ne se adwuma ya yeyi obi awura baabi enti awade ya da hye ne nsa se onfamra adwuma ya yeyi se bisikanti obi beko baabi ani kwaso ye den okwa ewode ode bekoro enti senka nipa obenya paade a kase susu nante na asa na obenante nso tinipa no bebi wo kɔ no se hot sei sana ka be de wakɔ na mo udi yare na chi ene de ha wachi dia obesa kofa bia de abeka ho owura bi ba me ha wo contractor abosome nwotwe na se nipa tonkokura no nto bi da na buza se na ye den oso dae na ona na waguo amena duani adi fe otinani no na ho na me ebese no eno ano no wonante ya ko beni nyina ebe obeduru ha no yesei prensa otozeti lonum na me amko nyane no tibla obopiti nyane ye no no so be bam me bilam se magine sei msa de enye hwe no dawda das wa ye dai wa motimi ada eti asofo bi timeje because ono yese won fa bibi mra ano on fire rade no bebere zo wani asofo bebere wani o aye ni bone bebere wani aye ni bone me ya asore na me yonko sofo bi bai me sofo bi aba me da na asore ma no na me so mi sua bibi because ba ko fo nchiro danfo eti o ya asore no ene ya nyasam ketua obeka wasem nyina kan papa wasem nyina fei kwansimiti se dan ho sa motia no de ye adwuma e man de o ya soro no an wo hwe ba bia ho ye sa no e for start no cancel ti apam ka chese masa me dem ha de ihe o ha bia ene kura mkotin kwati ase jama o ya kura bodam ena oyire no ide adwuma no papa eno so ebia wo de wasa ye obi wo wonim wo kodi obi achi no akofo oyire no koye adwuma eno so betimi susu so bone ya dai abrawo kuma ya obi ya no ye be frɛ me se menye dai mebɔ mpae ma no ekoe na oyire na cross dam no ene de kosua dam ba kon so na wo to ba kun bet kala no ya dif emse miensa eno wase yen sofo ibi na de brɛ na maka chaza masa betimi wagye chinye kosi mfie be de wo ho so the different Nkansah sofo na de we brɛ wa me ka chaso wanye different Nkansah sofo papa because Odifo kwa Nkansah de ode ma yen ene de obeto ya me de adwuma yi owura bi frɛ me se papa e yare da be kwae nkonko hwɛ ne yare nkɔbɔ mpae ma no na me fa oyire bi me du da mu a me bɔ mpae a me to nwu ye pɛ na me yi wa yin sɛ me de sra no me yi wa yin na pa bi sofo gina hɔ fe na me mo ahye me papa dai oso yen Nkansah sofo ana na me se han edi entra oyire na me yi ye no sem ko yi oyi fufo bia na nka me de ye ne ho adwuma na obi sam se me Nkansah sofo a ko begima tum wanyi mentum eti wayere no ewo de bia aye den eye ebi ko nso ase kofo ne nso ase ne de aba to ba board be jo no o se me ka se oyira me de adwuma yi se sofo bi na de adwuma papa ke ntimi ntobi
enso 70 cities and kwa ololufe nyina ahyem ololufe aye de be kwa pablo nyina ahyem na papa asofo mpa ye de enim se aniso omso omo ya asofo mpo eretimi se nipa hyebri ene na abosomfo de wonom tenete papa omkura de haban obetima tia tugem obetima tia haban tugem haban keke obetia tugem ode asew papa ya sorry so ene obi a ne niema enkoyie wono atimi se kofi adoa yawo sede mesi ba asase su yi enye sa na niema ekono mehu ni se enipa bi asesa me hyebre me destiny papa me bisa na me se bisa biem ne ye asori ede ne nipa oti se yi wonye sanse me ne wo kasa yi obi won ma wonya kro obefa adura no mawu obehye ne hohoma na wofra asase so esanse edam yade yatobonyini tenensenom ne nkumafo enne nini ne nsia chese ono atimi se na nka minimade pa se no 1+1 kra no 2 no obebre be 3 days ansa no nya ade ne nipa enye Odifo otisa no de meka che wane se hwehwe onyankopon e ka wasam kire no sansa o kan David nyom aduasan so chichemu aye nan ne kono a wose mo ni kan urade ho o mo na akoma pe na fo kwa nyina aye dan hye ho ansa ono ye betimi aye eto Odifo otisa no onko Yesu nchen a one die bibie ni ho a ontimi nya dan enye obesesa no ye hwe Saul ayere no be ye Paul tibia no wom babura miehu nanso bra okọ Yesu nchen no Yesu sesa no Mary Magdalene dwama ni ba enipa nyina apo no nanso woduru Yesu nchen no Yesu ye dai waje no Yesu Maria ne ba no Zacchaeus no hwe eti ni nyina so be Yesu nchen ko ade a one de apatete ase no no afa no aye no da hye no hono manya the solution na ni Yesu ni nyina ni Yesu papa ye wo bibi e kasa nsono ma edi ni paachi na ye obi saa ye dodo sei na ye wo bi nso wo hono ma afa biem sa ni pa die me kra sunsum mu me hu ni hyebre se we ne da ache ne fesitie pese me sesa no amaya sa ni pa bi wo hono ma won de ye ne hwia wa ye se 8 said the order beto obi awe 8 was ya no hwia wo sesa ne hyebre a ensesa wo hosa ti hi mi asem bi se mi nu ano papa onso Yakobon boss ro ba asase no ohun sa niema nyina aye na oyese ne ode be manipa ama nipa di niema nyina so enti ode obia de ye de ema se de obusa no aye nsonoma na eda no ye de wo ye no papa no so asem wo ena na de wo ye no asem wo obo ha ye wo no dwada obo ha ye wo no afiada sa na ni nyina so obia wo ne da nyame boye a wo de ode ye eda bi nyame boy wia eda bi obo nsuo eda bi obo ade sei obo ade sei obi ono mu a ye wo no kwadwo so ya frɛ no kwabena obi ono mu a ye wo no kwasi ya frɛ no kwaku onsoma no nyame de ma ono ne asesa no no o se duru bebi a bosome bitimi kata nsoma nyina so enso ka o kam ai babro no a nyame bo bosome se awiase nka emedi bosome so aye da na bosome be di ensonoma so edu be bi bosome so ye dan ekọ na ensonoma ye dan na aba enti onyankopon bo nipa no ma obi ensonoma baako de meme de minim no de meme ko gyoda akọ de minim se onyankopon ensonoma o de ma obi aye baako ne mo so wa hwe ni ya obi bitimi agye ama de na dum to ka Odifo Isaiah etia bi esen chemba akọ no se sori hyeran na wo ha reba esum ka bi kataman so na so wodi awurade no nyamba dai be pie wo so eti onyankopon bo so ba asase no obo bia so ma ye dai de ma no se on famla asase so on famla ye adwuma wo se to bia bo na ensuma bi atu eso bi nsuma na ye dai atu no but unhuni ni pa cross esuma se na obenten to betia se ko we mu bi ewu obi aye sei ti ensuma nyanwe kupon boy no o ma obi abaako aka masim bisa na etwato no
yet obi ho ma won de ye nhwia sebre no wo so be konsu ase be ko hene be ba wontimi nsesa ne sebre da papa ni nyina agina se onipa bi ababa sasu bi obedi no kore obedi no kore na wasom nyankopon yie okonfo bi ba menchen se obi de me bra me se onkume na oyi meto da ho no na awi atwa me ho ahia to ka che nipa na se ontimi nkume ti zo no betimi dia onkume sani pa we na be yi min kan fu me ho se me yotin ni nso papa me hwema kwa yie papa sanse atade fita na hye me enwosomu a obi abehu ti me hwe se ena adwuma no so ye obi adwuma obeye na ode me egya me ti de bia me ka kire nipa bi se ti se kokofo na papa ne bi gya me a ka me no ho mi ntwan krampan mi ngu fertilizer na aden wagya me babura me hwema ne nsei ti mi ti wo mi de makoma mi bia ya soro no misika Sunday is come sike wo mu a papa beje wonsem yes papa metiase a obi a huntimi nsesa ne hyebra na obi o ye nokwa difo no di Christ echi sempen fo kwase nokure ni tu to obi o tesa so odi nokure wo ye ne de yi timi nkune da die nyame ahira no wo ahira no ma me nwom ba ko ne nsori adenyina ye ma nyamia no yo adenyina ye majanyamia no yo adenyina ye majanyamia no yo ya wampa bomo sunsume sani bro ayo wampa bomo nyami sunsume sani bro ya wampa bomo sunsume sani bro ya wampa bomo sunsume sani bro. Amen papa arafo na chese enho asem eno no destiny shebre ehun komo ena ye ba ya ye boboye no ame ya tiase na me de ni nyina no ye me hu pa ene ya no kasa titru awfo a mode ma ebe awiase obi wo a se de obesidi na no aka ebure nsem de ache ono ane ba de ba ye no o ma ye nhwe yi na waka awie ne ka se yese obia ono de wo de prepe yo na ofa Yesu Kristo ye ne kra na aginkwa wonkwa no nipa da sani entimi nsesa wo hyebre emfiri papa mu enkoboni mu na emmom se wani no kware na wo ye ho se oti hye wo kyede a wanhwe ya ye de nkono ebedane wunsia aha NYANSAPO kasamfonyiri so ye sane ne madwemba mu awi subscribe share na like na fa wadwen kire fadi akiri efa emaye midin eni abusua pani ousu edume adenti ne ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwambubu bi esi kuro ni mu awase wadoro sra tanyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wo nye bi tontonte ye no nsane ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane ye kese na ntakra abone de fanyinam kwatere kwa oda woro ma ntuma ye fe ni din de seyin ni din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the program ne honhon hia na America sa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi akwede na se kofi nro ne ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya